I form a fresh chicken mention, Mamuna Transi, and Maquaba de Mube Nyansapo, Casam for you, Nyansapo, now much so dear mamma say, yes, son, no, Badrimba Equa, so Madaroma, yes, I know be dear Shibium Yatanasi. Na coming home, na ene enkomobona ye bonwono, yensuo muade ne yemfa mu afutu, na yemfa emmo bramfantu anamo, abra yaba, na yaba besra yabrewa, na eja oba panyi yabo nase, anase yetu nase, yedna betena ayekuku ase a yene ebedi enkomoyi. Subscribe, share na like ya na adwadwe nche de ato ase ama se de bia wo ye no no. Abrewa be me na akwa baba Nyansapo so. Ye nyaado. Na wompom te sei. Onyankopɔ tubi nananom mpaibo. Mpaibo. Me da so tenkwam. Ye de nananom ase enu Onyankopɔn ase. Yenso ye ho ye pa. Na ene madaroma nkomo kakra ye ba bedie no eye ye nana Boakye Debrah. Nana Boakye Debrah. Afe apem ahankono eduwotwe ensia no mu 1986 ene otwedi ampon eye adom ema nana Boakye Debrah eba beye Asokore Mamponhene ewa Asanteman hanom ema remfise kumase osaye nifahene ewa hanom a ese nibre no so pa enwuma a wadwo de bebre kwa na bere kom na meni abrewa bonkomo na ano ye yanso ye besane bi ye de egu na abrewa de ese de emunim no na ese abakwasem wode ye bewuram pa na afe ye tie bibi kakra e de afa na nan hu na yaman mon ene dwo na yase nyampa e de aman se Nyankopɔn ka no ho na oje ne kesisan se oba Asante man ma ono nkoa meti aka se ahemfo na sabia ku sabia kronto wonmo sum sikadwa no wo boa se be ya wo mo nsase ehho ma asem no papa idie no egu computer so waye bibia kama wudura Asokore Mampon anya me kra na me ka akere wo mo amu hwe nyina munim nana Boakye Debrah nyina munim ne nsase ho asem a omfa eni agro eno na ama na gina brane ewo na hemfu nyina mu a yebo ne din a na ye ka na nsase ene prepared a wode aton nana piaw ye kwa abrewa ho ne yakodi nkomo se de maka no me wo ne ma baako mienu bi a ebre kwa animu na no yenso ye de betudwa na mohu abrewa hwa amfinsia aduasa nsoni na ye nana Boakye Ansah Debrah otwedi ampon ye adom ema obeye Asokore Mamponhene ewo ho Otena Asokore Mampon adwaso otena Asokore Mampon adwaso ema obeye Asokore Mamponhene wonu kro ya na sa ye nifahene enti uko nifa foku na ewo Asante anase Asantehene na himfi ho na wono ne baano dani a woda fiku no ano wo ho no ma enya asem keto ye sane mrane se baako odi afa ye sane mrane se baako odi afa baako a odi afa piao abrewa no ene ye sane mrane se baako odi afa bemmeyi ohini na nei nyame adaroma mfinsi aduasa nson ene wadi na kunwa no so wadama ye de ye ba ya ye petetesam na ati enti ne boye nkomo kakra fafa kuro Asokore Mampon akunwa no ai you weda wanse na meka se de panyini bi wokuru mu ha ye so mapa na akwachia no na se nana kampese binya mpanin se wo se tawo se mpanin se wo na wo peti nko ade a tawo na me be yi ma kire ho mo mpanin se mati ade a kakra minimu no de maso ate ne de mani ehu ne bie so akire mo yate da se abrewa wo ansa na abibie so kra no aye mpanyin se me de ne pempanyin nyum bi fadi animu mame pedi nyuma idi bedi animu ya banana say na si anwedire mo so ya banana say tu na si anwedire mo so ya ba we bibi ni nkasa borofo mi ntie ya banana say na si enchechere mo so ya banana say na si enchechere mo so ya ba we bibi ni nkasa borofo mi ntie ya ba obibi ni nkasa borofo ma ntie ene na abrewa yenso ya ba enti ene kasa abakwasem na hinti ti budu Asokore Mampon akunwa enye akunwa ketwa
Nti Nana Boakye Ansah Debrah bae no. Wo hu nse ne nana odi kan etena akonwa no so e wo Asanteman mu ha no. Wa antoto no ho ase. Ne bibia wo ye ne pepepepepepe nya abodini pa wa Asokore Mamponhene akonwa ho a won ne be ye Asantehene ne nifa hene. Wow. Ne nifa hene no na bodin kase ne ba ko odi afa. Baako a odi afa. Okay. Na Ebra Nana Boakye Ansah Debrah bae no nananom ka wo nananom mpani nsem nyina kire no na wode tena akonwa so no. Ya na me ka se ya yete Asanteman mu he. Enyu obi a nanim mpani nsem mu. Wo bi ti akonwa no so wonni akonwa no ho mpani nsem. Enti wo ye bibi a ne yem nhye no. Wo ye bibi a wonsuro. Fi se wonni di ene nananom bre ya akonwa no da ho abeto a wono abetena so bie no. One day wa beto a se watena akonwa so. De we ye bie nfa no. Nana Boakye Ansah Debrah. Wo se wa nana entim jakari kon no nana kobi. Eye denchira Asante ne denchira ene ntim jakani di denchira nim no. Eye Nana Boakye Ansah Debrah ye o ya Asokore Mamponhene pimpi ne nana kobi. E friend adakwa yi adom. Adakwa yi adom. Wow. Okobi a na kire se wodi kunu mu akotene pa. Wodi akotene no ewo ekunu. Enti wo betu abodini a ne nanya de to na konwa ni. Na konwa. Ya me ka kire se ye entim dakari. Ne nan tu anim ha kase. Eda Nana Asokore Mamponhene akonwa. Eye nkodin a okon ye wo saasa no mu no. Saa. Okay. Ono di unya aye ode beto na konwa kubo ebo na bodini eno no. Wonderful. Nti unya ba akon odi afa. Ni kumasi Santehene enifa ene. Ese sebi nkroto. Akonwa ne hia akonwa keto asa o. Dabi. Ena wo mo nso a wo mo abedie nyina nso asa ama ne keseye no nso sa akosoro. Enti Nana Boakye Ansah Debrah bae no. Saa de na wo hu ye no wo hu se wo nana konkodene papa. Enu unya abodiri ye da akonwa no nti se ne waba no obefa ne nana Twi a esi wodi ni. Wow. Ne ye ya wo ye ne kire se de hu ye nti wodi ni. Mpanyin si Sudan da ne breda. Wo mu kwahi a woda ho a obi ya na no ne fira dabisem. Sudan da ne breda ekohia oda ho a obi ana no ne fira dabisem. We the rappers nya wo de be ye rhyme de atonyom. Sudan da ne breda kohia breda ho a obi kohia woda ho kohia woda ho a obi ana ne fira dabisem. E de ania dabisem. Asem atwam dabi. Da asem atwam. So we de dabi asem. Nye ne baaye. Ena de ne breda. Breda ya aboa. Sudan da so ya aboa. Sudan da de mate di ni da se o ya aboa a wo nsuom. Na breda na aye ma. Breda no so wa ye te se chichen. Okay. Chichen nua. Okay. Da na Sudan den bi se wono no breda no woda obekunu. Wo mu ahia da bisa. Ana breda so ni se so won so woda Sudan da so ebekunu. Nti ehie woda ho na wo mi Sudan da ne breda kohia ya obi ya na no ne fire da bisam. Sem bi atwam dabi mi ehun se breda nya Sudan da obekunu. Sudan da so nya breda obekunu. Nti obi ya na obi ya siripe. Ese akwese so akoto se nkwada mienu kon esi ubisa se na anu asem be ni siye. Wonhwe de esi zaada na omde kuna bia na bibi esi dada. Ena saa be nso awubu yeyi akwese te se eyi no yesi atwamene bi esu ayana. Okay. De esi enti no Sudan da ne breda wo mukohia woda ho no obi ana. To asoma me Ne fira da bisam na nye na asem. Okay. Enti Nana Boakye Ansah Debrah okai da bisam ene sese wode bo ne bra enine impirimpiri no. Okay. Bra denchira kon no sori ye no Nana da akwa yi ado no odi imu akotene pa. Enhemfo ye asanse kofo
edu kopi ne Twebo akodua saa hemfui a mebubo wo mu din no wo mu nyina saa nipa nani ene mema pa no wo mu si yebo a ye de kokon saa di kopi asansokofo Twebo akodua ena Asokore Mampon hene ka ho ada akwa yi ado saa ena ayi hene Mamponhene ono so ne efre no Boahena na ntuo okay wono na kunu twa ya wotimfu gina so bo sika ayi dwetedwa edi ma Mampon akonwa no okay neza Asokore Mampon akonwa no sabia nkoto ekon akese ne ade wo mu di mu akotene pa asem keto na re na se da bia ye ka ne Nyansapo yi aha kane no kra de ne ye ka Twebo akodua nko a na nsia na se ye kuko mu ahuru se dom no kra no ebi di mu dendendende obi di eso pa fi kai wan kasa wa mu kra yi frumetu fifi yi ase am ye so wo ba ya no kra de no wo mu ko no kra akire ya Ansah eno wonso ne de amanko afrumetu wonso wo betom ene ne wasa me hu se Asokore Mamponhene wo se na ni din December chew adakwa yi adom na ono nso eka saa akokase yi wonderful enti no ekunu ekoya wo mu Asanteman di nkunim no obi a kire de ne memasu ekuduru asansokofo no wono de eduru akomfo ano chetaye ya nananom di bedware no o se gisiesie ni pa anim no so de nsa basoro na de asi asansokofo na je wono yesa nti adakwa no nso dwumadi a odi ye wokon no pa ne se nti mema ye kokon no toto otuo pa no adakwa ayi asansokofo wa ankobi tonde sa tana ese na chemfoma dada aye bibia bo aduro nu dwade ko okay ena edukope ayi hene joso hene ono nso so woni edwa ne nwa onso ankobi ena Twebo akodua wonso de oyese wobedi sananim a wontutu wonye hwe kopum se wonso wadi ne mogya ebetwa so ampa wonso di animu ma dom ne twifa no so a wonso wu kura ne wo mu aye ko bemma no wo mu aye ye gina wotimfo anim e kan tam no aye ko ya aye baaye no eni adakwa yi ado ene Mampon Boahena na ntuo wow kese memenu no a na wo mu agisi ye bo se ye be ye no bia ye na se de ma wo mu soso a ye di dom na nim ko ye no wo mu so kokon di nkunim e bai wow abrewa dan esuma simbie di e de kire ye ebrese ni dura ya na meka se unya enwoma ene otwedia bi de to ho no ma enke bebo pa bi se nananom eba ne si anam nso matemaso na muntie be kan na nche kura anam ne nana Esel nana mfantefo hene wo Asantemantema me na di nko se o ya abomoden na ne abrewa eni nkomo na ye hu se ne asem ne sitie tie nim se nananom muso mutie pa madama eni de eni ambrasie mu nananom de obi nwen ma mo den so agya to da ya na refie ne pressure ntino de wo seboa nso aya na abrewa nso nya ya na eyeyi no ya madama nananom piao eni de eni ambrasie mu ya monyama ne nyefe ye nim se mumu bebre tetepono na chi amotrotro na nso saa historian ni aba no ho anya hwe no eye wo se wutua wo registration fee ba mu ntua enya fe nana lawyer say my consulting fee consulting fee mu ntua we say edokora ye 20 billion wa 20 million no 2000 Ghana wonya no ntena se kura wo consulting fee ni nko ano wo betro wa no asem no nko sa do wa abowbo de wo beji wo asem no ho di no ye de ye kura de ye say consulting fee nko a abroa wow what dance masem edidi a kire me afa yemra ye fe ne say Mamponhene imprempre ya na Ansah Debrah Boakye Ansah Debrah obedi swimfinsi aduasa
ensu ni die minim se satem na won so ani afi kakra efri satem e besi nei se ye kasa ka bibi fa nana ne ho a ede pa na obetimi aka eyi we nana Boakye Ansah Debrah menini tenase animu ni animu pa di nkomo sei ema wo hunu me se ma me we fra petrapa me so me hunu se Asokore Mamponhene ni pa 2002. Oh, okay. Mene me ba san wansen ya. Ache. Ese mfija be se aduonu ba ko ni o. Oh, okay. Mene me ba ya san wansan Himanhene. Nana we afe apel abebiu san wansan. Na ona na me ne ye kono ho. Ekudi nkomo. Tabra ne ye keka nkonya sem no na ye kono ho pa. Sa abre no wotede chem so ho no. Praza echire ho a na wote. Wo wure me hunu se efiri sa abre no. Me hunu se wo wotimfo. Ahemfie kwa asetena ho. Se ni fahene no. Maintain ho asem woni bi ada. Maintain ho asem bi kura bi a esuma sese se we de ye nka kura amani mpie ne se hu maintain bi da wo si di bupi esi na adwini pi esi na kuma mu pi se akonwa na wo die no obedi hene wa medi ade ote de me kan yase obi ba obedi ade wo se wono obedi hene wa medi ade ehire ye ka wo hena kuro na da ho sa Asokore Mamponhene nyina ya gye ho ade ehina no ne Boakye Ansah Debrah onu wohide kwana no ne kwana no a wohine no wohine ne bribe mu wohine no kware mu wodi ne se wohine kwana no wohine se obedi ade fa we ba me kofa we me kwaji we saa adwiri bi na Boakye Ansah Debrah etirim krojen mi siri pisa sabre no nyina mi muso timfo pena semba isi wodi no kore sebi ubu no ho ubu na konwa ubu onananom nsamanfo wow eche for abrewa eno no na me ka che mo se mi so me wo bibi kakra wa hanoma Nyansapo ye de befamu ye wi a ye besa akọ abrewa ho na afi ye no akwa akọwie enu nti ye nhwe na ye nkan niema kakra emfemfiri nana Boakye Ansah Debrah ho medical kan se na ye aye ho mobobosome ne da na etoso aduonu nsia afi apem ahankono aduowotwe ensia num 1986 ena papa yi oba ye bedi Asokore Mampon akonwa a obedi ehene no ane nsamna ne baako a odi afa na ne etie nana Boakye Ansah Debrah ye ka ne ho asem yi wodi mpomponsuo sodo anase afana no eno no odi esuai de kire opemso otumfo me kire Asantehene na papa yi ebedi ade wo sa ye nifahene ewo Asanteman hanmo oko otumfo ahemfia enye asem ketwa Asokore Mampon akonwa no eye eko na abusua enumu na efre entisha no nso pa na wokọ 17th century ni mu a na sede ye ka no wo mo ye enipaku a na se adehye abusua na wo mo ne adin yie pa na wo mo etu ehye wo matamfo so bro wo mo na wo mo boa ema Asante ekonkan ekọ animu a ye meduru mre bie no huboa kakra ebebo wo musanse eni edin ne ko an wo mo kuninti no na wo mo fi se anhwe a na ebia na obi abeye wo mo so dom eno ne nam so ema wo mo etu ye de wo mani kiremu ekọ Mampon ekọ ho kotena hwa na wo mo koduru Mampon no ansa no kra no na afigyaase eho nso wo mo akotena ho no kakra ena wo mo to aso binum so ekọ Mampon ebinum so kai ewo eneyi Asokore Mampon ho no mo ekire yie no ena Mamponfo no esa tu ye dan wo mo nie ena wo mbeka wo mo ho ewo Asokore Mampon ho no ma wo no ba ya wo mba ebetena ase se de medical aka no eno ne nam so ema kuro no edi no Asokore Mampon no
abakwasem kakra da ho no ema no eba ebeto edwa ewo honom na se wohwa sabia kronto broni beka se the famous deity nyamekese eno no wohwa baabie wa Asokore Mampon honom ena saa bosom kese yie a ye friend se nyamekese eho ene na osetutu nyamekese eho ene na bose anase ho ena kyese ewo a enye asem ketwa se menemu kase yie no se wohwe nana boakye Ansah Debrah na se mprempre no ankasa na bra bomuo ene suku a wokoye ene adesua a wosua ye no broni ebeka se woye architect se omo a wonum drodro se obi besi dan ensasenom ne saa eniema no opanyin wa ben pa a enye asem ketwa ntinyam nwanwa se meme de ye nim se ninksa asesem ene ade nyina wabo ne nyina tofua na wokuruchire dia gu nwumam eda afidie badwemba so a Asanteman de nananom moni die ni abrase mu so ohini bia ye bia menyante na emom ono ne de na dedwa yate a ye bona baso ba bia befa bia Asokore Mamponhene Asokore Mamponhene ade ba ko a opanyini edidi kunimpa de gentra na enne de dia hyeta e wa Asanteman na atra ekonkrofo fro so enne se ni krom ho ya Asokore Mampon no sabia kronto wonchiri bo bia wontan wo bia na emom ye ni bia ye kan se aha ye zongo so debi munyina mo frafra se kuro bia se zongo wa hane ebi nim saa munyina mo frafra onti zongo ewo ni krom honom afen zo nkoto asase wo ho enkonya ho amane ana enkoba se manso bia ba ho we eni ewe a ene munyina munim school kase ba ko wo pa no eni Kumasi Academy a ye friend se Kumaka ba ko nso eye Central University a ne branch ba ko ewo Kumasi campus a eho na se kese no ewo asori kese ba ko nso wo pa Calvary Charismatic Church a eno nso ewo ehonom tina ye se nana boakye Ansah Debrah a wo ye Asokore Mampon Nyansapo kasamfonyini kakra ye nso ye rewura mu ye archives no a ye nsa kan na no modaroma samfomso bi wo honom a na mo de ache fisi eguso a yesua betimi enso atretenye ewo ehonom kai yem se akwaside kese ba ku bi a etwa mu a mennem ankasa medi mani kutwa wi se mmienu Santame Nyansapo ye ko honom na sede ohene ba no wo de aberwa ma yenko na yenkohwe mfonyin ne kakra me ba ye beto aso nam dia meti atefo yenkohwe ye nana boakye Ansah Debrah sede osi ewura mu ewo saa afahye yase wadaruma ye mwako aba be Nyansapo kasam meje muso nana we de wonananom ene ye pese ye bisa ena akoye afia no ahia asa akoye akoside kese etwato e wa afi mu wadaruma kakra be na obeka de ache wona o de me kan se de mu hunu ase dodo no ayi pass for penimfo aman ne kakra bi ne bae nanso akokama pa ye susu ni sei ayefe nananu afaye ho yabo abotire yaba betena se yakochia wo hene afi ho wo obaye nso yakochia no amana hunu se asante ye obi ekire ene obi nso eka enti aye kama se nemo nso onya adaje na mo bagia no disem na mo dia amansan etie ye asante de ye mie ho agro amamre no ye som ne se bosom sante na oti ho no
ye hunu say ye bosom no ye som no papa ye som na nigiem ehunkwafo mu atie enchen nyina wo mo som ye anigiem fi se mo pese asante ebeba fom enti na hunu ade fefefe nana wadaroma obi bisa se ni fa fekuo no mugimade titiri pa ne se ya se na obeka no fekuo ni nyina no tumfo hihye no ekon mu enya nei ene ehye mra ne ekon eje asase ekon epenipa no ohene ewo mfimfini adontemfo di animu kontrani akwam di animu na nifa wo nifa na bonkum wo bonkum na chese ya shield wo hene se wo bia ntimi ememaye no boni bia na fe chiromfo nso di akire na wo mo ayaka nyina atwa ohene wo ahia yakọ ne adi nkunim a na no saa no ohene hihye no na aka ho ye yenkọko nifa akra de yesha ye dodo no no so nanso enam se yenkọko nti no enye ihia se ye bebre no an se etimi ka etiri pam ho no ohene asemi eto ne tirim no se yemoa no a ya ka etiri pam no aboa no ya ka adwena kire no na won so dia adwene no aye adwuma ana da se wadaroma udin ni nyina the from Nana Boakye and Debrah in Asokore Mamponhene. Ahwefo mo na mode mani kutori sia hunu mienu santem idi akodi adanse ne mohu ye Nana Boakye Ansah Debrah ye ka ne ho asem na piao nyankopon mo a na wonto nkwandem na akonya no tena so ache omo ahoden a enkwatenten so eka ho na entina ya se opanyini onye nipa keto asa wa Asanteman tema eno nti na mka ya se wono no de wogisi ni bu se obedi hene na wa amedi ade debi de wu kire mu nyina ne ho nsem a wo kan nyina kire se me ka se na dwene si obedi hene no wa amedi ade a na ewu musa acha se swai na wo so pomponsu afena no mu na wo di swai kire otumfo se ne nane bi adwuma a oyoye no o ba betoa so no ampa o toa so pepepe efi bie ni ho 17 na Asanteman mu hada se Nana Boakye Debrah sebi wonya amane bi ewo yewira opemso anim ebi firi na opoko adebre so aba abesi nana se tutu ebrisi menti bibi saada wodi na kwan so pepepe so kai ekire asem de binti na de wona bra wo breye fi sekon na enye koketo a wo hwemu asese wo yitirimu asese de na nasi breye na ne wo betena ho aso ne na natuo mu a wodi animguase na ebebre wo nana ese biribia wo gi animunyam eme ka wo nananom ene ne nananom nkonwa enti biribia Nana Boakye Ansah Debrah ndiri ene ne honam ene na konwa ese abraye sorry so efutu sembe kakra na abeka ko ye kan yi no sebia ku tanfo bebre na wo mayi mu nanso no obi wa wutini din a obi gyanche na we de gya na asem sei mambofo nsase ni nyina na waye ni sei na chesensem a ye beka fa saa nana no ho no wote a na ugina wana ofiri kuro no so kura na ase afem aye o ya se ofiri se kuro mo nanso papa we no eze baabia obeduru bia na obebo ni din no ensem efiri akire ba no kura wo so etwetwe ne papa ye no ne nanimu nyamba eye nsem a akono ugina na wumfiri kuro no ma na ye o ya se mi mfiri ho no kami firi na nayi kuro mu ha kame ho tome enti afutuo be kakra na wode bema ye nananom na wotu ye Nana Boakye Ansah minigidi se obetwa so mpa wasa aka bibi esa de akire ono nso amame na ye nsore nko
endo na me ka se wo hini bi si obi di mo se wo me di ade nti wo di ade na nana Boakye Ansah Debrah de wa nkase wo bi di ade obi di hini na se wo no hini Asokore Mampon kuru na no ana ni fafo kuru na no de a na wo se wo hini no yie se de mu ne ba nyina wo bebo ho bai wo ma bibia nse wo mu ne nsase o ni nkonwa sem o na hemfo sem o ni wira otimfo ho obekọ o ni nyina wo bo ho bai kama se de wo ye wo hene na mema ya Asante mayi ehemfo na so aso ate senka ubia betie de meka ya onye se nana Boakye Ansah Debrah Asokore Mamponhene di nkonwa ni di nana no nsa manfo ni na wa nkasa soso no di huni yesi asem no kure kan ye nto sabi wa nkasa di huni na se wutimi ye saade amiense wudi wo nkonwa ni edi nana no ni na wudi wo huni a ubenya abodin kase se se nana Boakye Ansah Debrah he say wo hini bitimi to asase baako eme nipa be se nan na adane asekantwe adane tue ni abo wo hini bi ana wo hima bi etimi di asase me na busua mpanyimfo se busuafo we de wonton na moso momfa entito bibi ni na se bantu bi kura na mboto na me ko ba bi a monya bi adi machi amana ayefe ebusua ne koton wieye no wono aso asena fa akira asena koton aye manso ya kire busua panyin ne wo faase ama na wo faase ne kura ko wu prison na si asem ne kura ye kan ye nto sabi ne wo faase na wu prison na anu minua yidie se saa busua panyin kura ba me ha wo ka se me be na me wo mu obi na be me ya wada ebe kura saa asase no ho asem no me ko court ya wada edi ani na se wo ye woyi a wadwene yo se wo de wudi o empanyin se wakum fakodi eya wo de ebetomire bi no de bi ani aboa we de moma mpanyin mehwe na wo bekum mpanyin mehwe we de moma mpanimfo metie bi mame mpanimfo mehwe bi mame eba ne yo de sese no de wudi e no hunsa ade wo bi na akowie bi se yedu si akonwa so a ne yankase nipa ye wo ho ni akonwa no eho ne yemenyina wonko a fa bobo sanki ye wira ne nkana na se etu nki ne eti ye nyina kwa se ekadi opese wodi ye bi ode ye nanso wodi wi ye se obehwe ye so akya bom Asanteman aye kese adi mu intimidie mo amo ba hemfuni nyina me kan obi atie bi ti obi anya se nana Boakye Ansah Debrah a wodi wo nana no ni edi wo nana no nkonwa ni na wo no ankasa so wodi ne hudi na afi Asanteman nyina wo memu nyina ebo didimpa e kanfo no e meni di ne so nana wotire nkwa nyame nhyira nana ade ba ko a me di twato do metu apo eye ne nkitahudi wo ne nsentwerofo me kai wo hene bia me mpese be bonidin na menhia akwaside kase ye ne ekọ na nanom ne nsentwerofo agya yegumu na yetwa ne yetwa na apia de wate ne ho afa baabi abrewa ene wo se me nso me nkọ na me ne ahemfo no ko di nkoma na meduru wo hene bia nim de ode ne nsa ye sei wampa de wo ye kora he wampa manim kora no wo ye sei won sem fata wa na me so me de microphone agya me dane me ho boko meduru nana Boakye Ansah Debrah ho no na me yese me ne na chia me ni bi edi nkomo no masre kwan ene ade me hu ya ne so no aka se mo ma ne mra kase wa ma no kura ensimpo na chia me a wo kase e bia na na nya ho ana se na na benya ho mo ne mra wonne nsentwerofo nso nkita hudie na berwa efe keke saa na tie efe keke ntina na wadaroma koso na se de wo ye na yedi nimu na yo
ye fa fidie we so ne asre se mfinsia aduasa nso yi de nke kwan ba mu anana ye besre ne adidi nkomo ne ahwe na nke no abetwetwe nkomo kakra na yama ye tiefo ene yahwefo ene wunua no ahemfo ne bi no wo mohu se na wusi yi oye mfinsia aduasa nso woda so tia konwa no so saa no na wo hu ni asem saa a wo hu ni asem edie na hye wo nkonan edie ne wo chitai edie na ebo wo chidom na wadaroma eno de edie ni awombrase minim se mfanyini wahwe kura wi ansa na edi betum enti giye so na yebo punu mu a yenim se obebie obebie kire se mpanyini se wo ye wadwuma yi wo nsuro buru ni debi wadwuma wo ye waye ne pepepe uburo ni ohwe oso no unsuro no ai no kure ngo amfuni bi wa na ofi se bia de waye nti to hu se camera no ne nsentrofo a na ayem hyehye aba yesoso na yako nana wotwe puti ampon tete kwa from water munkum achi otonsu no bo wi mo wi wo abeduasa agi abanyen omkoso a na onso mu won kura ne korenta manso wonye okwese na oma won kwa enwa onfa hoden emfa nhyem emfa emaye na enkwa semfinsia bese miensa achi a wo bedi na duanan no na chese ensem ni bebre abeka ho a enyi nyina ye nsempa aye betena sese ni ebiebie mu o 40 years na ese ede nipa bebre na ede ya ma Asokore Mampon me bi aka sikadwa na bi aka otumfo ede edi mu sie na yasoro so yema wo awodapa ewo akonwa so nyame emo ho ban yema mu nyina nso mbo ene hwe odi ahenwa medin ene abusua pani owusu aduomi